Bɛtɔ cocoa 2,800 Ghana cedis. Ɔrɔbɔre kɔpɔkuma mu akye mu akɔ abamra Akoma FM. Megye di sɛ wo ho yɛ. 2,800 Ghana cedis, according to Enramo press conference, directly from the mouth of ɛyɛ Ato Forson. Ɛne wo deɛ a wɔde to so sɛ NDC wɔ abɛn mu a, saa na nka ɛbɛtɔ cocoa 2,500, ɛna premium 300 na nka akɔ akɔyɛ 2,300. How that calculation? Yo, Kofi, deɛ di ka, mɛda wase. Deɛ wɔm ne sɛ yɛdi ka ka kyerɛ wo sɛ afe wei ɛyɛ afe a ɛyɛ soronko koraa wɔ koko adwuma yɛ nim. Ɛfiri 1977, 46 years ni, koko bo a aba ewiase global market no, ebi nsi da. Kofi, adi nti na ebi nsi da? Yɛn ti ebi nsi da no sɛ Ghana ne Cote d'Ivoire, ɔman wei mmienu nko ara, koko a produce ne wiase nyinaa, yɛn nko ara yɛ produce 60%. Eti afe wei no, Cote d'Ivoire ne Ghana koko a yɛ produce de kɔɔyɛ no asɔɔto koraa, nti ama koko no akɔ sɔɔto wɔ amansan dwom. Ɛna companies a wɔn wiase dodoɔ no nyinaa yɛ chocolate, ɛde koko yɛ nneɛma ahodoɔ nyinaa no, wɔn dan koko no a yɛde kɔ no. Eti chocolate ne baayɛ no ayɛ sɛ nipa kuta sika ba yɛnya koko no bi nyɛ dɛ ɛntɔ. Kofi, wɔn sɛ ba saa a, ɛma wo a wɔ koko no bi ne boɔ no yɛ dɛ ɛkɔ soro dodo, more especially sɛ ewiase nyinaa no, Ghana koko ɛna ɛyɛ papa. Akwasi Broni nso, yɛn yɛ produce the best quality of cocoa in the world. Eti yɛkɔtɔn no ɛboɔ no a akɔ soro no nyinaa wie a, yɛsan twa sika a yɛde ma Ghana sɛ mo na mo de cocoa papa baayɛ, yɛfrɛ no premium, efi sɛ mo hatɛ no yie, mo buru cocoa no yie, mo cocoa no flavour no ɛyɛ, the butter content ɛyɛ excellent. Eti yɛtɔ mo cocoa no na yɛde yɛ chocolate ne biribi a yɛmmerɛ wɔ ho. Na kyerɛ sɛ Ghana deɛ, ɛboɔ kɛseɛ no nyinaa akyi no, premium no bɛka ho a, yɛ cocoa no yɛayɛ yie. In fact, New York futures market, wɔn post cocoa no, cocoa ton biara no yɛ US$3,808. Sɛ wode Ghana premium a ɛyɛ $497 kɔka ho a, Ghana cocoa no kɔ US$4,400. Kofi, sɛ wonya cocoa US$4,400 na yɛ exchange rate yɛ nɛ gye sɛ wonya 11.5, ɛyɛ nnora koraa 11.05, ɛyɛ bank rate o, bank to bank, ɛnyɛ abɔnten so deɛ no, wode tamse $4,400 a, obi tɔn biara no, sika no ɛsɛ ɛkɔ anim kakraka, ɛkɔ 50,000 ne akyire. Eti wode bɛ divide no mo cocoa bag no na ɛyɛ akɔ bɛyɛ sɛ 40 something to 50 billion. A sɛ saa na teɛ deɛ a, kuani na obi a cocoa no maa ne baayɛ no, sɛ yɛyɛ motivate no sɛbi NDC time na yɛ mɔ ɔmo cash payment of 66.06% na pɛsɛ 3% na aban fa no, yɛsan de yɛ nnwuma ma akuafoɔ no a, sɛ ebɛtumi ama akuafoɔ 28 asan ɛma ɔmo services no aka ho bio. Ɛno ne yɛka. Ɛna aban wei ka kyerɛ yɛ sɛ, oh dabi, kokoo no metɔn no 2022. Kofi, Ghana yɛyɛ forward sales, na yɛ forward sales n'aseɛ no sɛ yɛwɔ March, April, May, June, July, August, September. Yɛbɛstart cocoa season bi a 1st October. Nti month na ɛde yɛkɔdu 1st October no, yɛnya nte cocoa no ne yɛapɛ obi a abɛtɔ sɛ wo na abɛtɔ, wobɛtɔ no sɛ yɛbɛma aboɔ ne yɛne waka boɔ no na yɛde boɔ no ahyɛ nkrataa so, agreement, ne yɛagye agreement na akɔdi akɔyɛ collateral bank, ɛde agye bosea abɛtɔ cocoa no, na yɛti cocoa no a yɛde abɛtua ka. Yɛnya nte yɛn a yɛbɛde ɛtɔn no, yɛfrɛ no forward sale, because yɛni cocoa no, eti we are projecting sɛ yɛbɛte sɛ ɛne yɛtɔn no, yɛnyɛ sika abɛtɔ cocoa no. Ghana nyɛ 2 years double forward sales da. 2 years forward sales, Ghana nyɛ bi da. Sɛ wogyina w'anan mu 2002 na watɔn 2022, 2023 cocoa, na wasan gyina hɔ a na watɔn 2023, 2024 cocoa, ebi si Ghana da. Na market biara ni hɔ a Wɔbɛ engage in this abnormality, irrationality. Nobody will do that because market no price na kɔ anim na abɛ akyire. Eti woyɛ good strategic marketer, you study movement in the market. Kan na ɛkɔ, ɛdeɛ na ɛkɔ, especially Ghana ne Cote d'Ivoire. Sɛ wonya indication sɛ wo Ghana wo cocoa volumes no reduce pɛ, ɛwɔ sɛ ɔde w'ani hwɛ Cote d'Ivoire, hwɛ ɔmo return. Sɛ wo sɛ Cote d'Ivoire nso reduce pɛ, wotɔn wo cocoa, you have to be very careful. Besides, International Cocoa Organization from 2022 ɛna wɔn ayɛ forecast, apublicize all over the world sɛ cocoa ɛboɔ ɛbɛkɔ soro, all because Ghana production kɔ fam, Cote d'Ivoire production kɔ fam. Ɛyɛ ɛdɛn na Ghana ɛbrɛ a cocoa yɛaka kyerɛ sɛ ne boɔ bɛkɔ soro no, wotu sɛ me deɛ metɔn me deɛ no dodoɔ naa ɛwɔ March ɛhɔ, adeɛ kye April naa ɛna start kɔɔ soro? What kind of story is that? Nti akuafoɔ no nya price a ɛyɛ price papa wɔ abere afi wei, ɛyɛ afi a every cocoa farmer must smile. Why? Ba the yɛ ka kyerɛ sɛ Okay, land man. Yɛ ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ na sɛ ɔmo se ɔmo tɔn yɛ cocoa no bi March fofofo a, deɛ aka no a yɛntɔn yɛ no, sɛdeɛ ɔde kɔgye boɔ kakraka wei, ɛno nso ho sika no wode kɔ he? I see the akuafoɔ. Yɛbisa ɔmo sɛ, Kofi, yɛbisa ɔmo sɛ quantity sɛn ɛna motɔn no March no? Dodoɔ sɛn na motɔn no March no, ɛna dodoɔ sɛn na montɔn yɛ a yɛde kɔgye boɔ papa wei? Wɔn sɛ saa quantity deɛ, ɔmo ntumi nka nkyerɛ yɛn. I see. Sorry, no, yɛn ni o. Ɛna yɛsan bisa ɔmo bio sɛ deɛ wosɔ tɔn no kane no, wogye sika anaasɛ wogye nkrataa a wode kɔdi agyina mu agye bosea? Sɛ wogye nkrataa deɛ a, wakɔ bie koko, wonya nya sika a wode bɛtɔ saa krataa no ade kɔtoo dɛm na dɛn na womfa nkɔgye bosea no mfa ma Parliament? Because afe biara bosome 7 no mu, July, June, July ne yɛapprove bosea no ma wo. Afe wei Ghana anya bosea no, nti sɛ yɛbie koko a, yɛni sika a yɛde bɛtɔ. Dɛn na wakɔtɔn yɛ koko dada na sika a yɛde bɛtɔ koko no nka yɛnni bi? Sika no wɔ he? Ghana akɔtɔn yɛ koko no dadaada, yɛn a yɛni sika biem. Yɛni sika nso a yɛde bɛtɔ koko no a yɛsi akɔtɔn dadaada no, yɛni ho sika. Nti yɛbie koko September, aban nso akɔtwa aboɔ foforɔ ama akuafoɔ. Aban ni sidi ɛda hɔ a koko no yɛde kɔtɔ. Sɛ wokɔtɔn yɛ a, wokɔtɔn de ɛdeɛ ɛdeɛ wogye sika, ɛna sika no wɔ he a yɛnya nkɔtɔ koko no? Anaa kɔtɔn de nkrataa with the companies, agreement kɛkɛ a yɛde kɔgye bosea. Saa agreement no wɔ adɛn na July no wɔamfa ama Parliament sɛdeɛ afe bi yɛde ba na yɛamprove ama wankɔgye bosea a wode bɛtɔ koko na bɛsi nnɛ yɛnni sika a yɛde bɛtɔ koko abere a yɛabie koko? So we have a system as we speak a yà approve cocoa price, yàtò cocoa boom, but aban ne ni sika a wɔde to cocoa. Aban ne ni sika koraa. Na onim, Kofi, awerɛho sɛm a saa wɔ mu no sɛ last year no, aban no ma yɛ ɔgye bosea US$1.3 billion sɛ yɛde bɛtɔ cocoa 800,000 tons. Yɛbaayɛ no, cocoa tɔn kɔ awie no, aban yɛn nya 800,000 tons no, yɛnya 650,000. Na gye sɛ sika yɛde bɛtɔ cocoa no sɛ bi aka anaa meboa? Pɛpɛɛpɛ. Kofi, awerɛho sɛm sɛ 650 no kora aban no tɔɔyɛ no, ebesi nnɛ wɔntua ntua ka. Ɔntua ne nyinaa ka na wɔntua bi ka? Wɔntua ne nyinaa ka. Esi a licence buying companies no, Kofi, ɛnu anadwo yɛwie press conference no, ɛnsa mi kyi ma so afei na mi wura hɔ. Aban da so de wɔn ka. Licence buying companies na tɔ koko na fɛ kuafoɔ hɔ, wɔn akɔgye bosia tua kuafoɔ no ka, ɛde koko na akɔma Ghana aban. Ghana aban de akɔtuatua ne ka wɔ aburokyire sɛ wɔn ti ntua licence buying companies ne ka. Ɛsɛ sɛ wɔn nso se wɔn tɔ koko no de ma 800 Ghana. Sisi a yàtò koko mu kɔ 1,300. Sisi a obetua ne ka 800 no anaasɛ obetua 1,300 na ama no na ɛbɛyɛ dɛ na ne bosia no ho nkyiri ho atua kɔ akɔtua. Ɛsɛ sɛ koko buying companies no nkɔm na wɔ sika kora nkɔm bɛtɔ koko no afiri ɛyɛ kuafoɔ no hɔ. Wɔn nso sika akɔdi aban no hɔ, aban afa ama. Nti sɛ wɔnyɛ dɛ no akɔtɔ koko no, aban naa nso ni sika a wɔde kɔtɔ koko no. Afei no aka sɛ licence buying companies monye gye bi na mofa nkɔtɔ. Na awerɛhosɛm no sɛ ɔmo san yere buying companies na partners no bi firi aburokyire no. Ɛyɛ Armajaro ne Ola mo amorɔfo no kaa ho sɛ ɔmo mmɔ mu mmoa mpɛ sika mfa mmɛtɔ. Nti na PBC aguo no. Kofi, nti na PBC aguo no. Sɛ PBC yɛ Ghana yɛn ayɛ dea. Nti wɔn no so wɔn anyɛ sika no bi sɛ seed money mo nyi nkɔtɔ bi a, wɔn ntumi nkɔ kokoo no bi. Aman nso mma wɔn seed money no bi. Nti wokɔ PBC esi yɛ a, wɔn adwumayɛfoɔ bi wɔ hɔ koraa, 5, 6 months wɔn nyɛ sika ntua wɔn ka. Koko a na wɔn ne top elidi wɔ Ghana no sɛ kodwo tɔ ebi sɛ aban mu wɔn sika ma wɔn ntɔ. Eti the problem no is bigger than deɛ amanfoɔ nim no. Na yɛatena se ahu sɛ, Kofi, efiri sɛ Cocoa Board baeɛ, aban biara na obi akonnwa a wɔtɔ koko a na wabɔ kasa mfie 6. Wo Kofi, wobɛtena awia so wate wɔ Ghana da sɛ yɛkɔtɔ koko no a, na yi Cocoa Board no a hwɛ ma akuafoɔ no nnua na gye kɔtɔn na sika no a bɛtɔn nya bi ma akuafoɔ na fa bi to hɔ no, wokɔtɔn da bi a na wabɔ ka. Mfie 6 ni, 2017 wɔn bɔ ka nine hundred and 395 million Ghana cedis. Kofi, wode 395 million ɛkɔ old cedis na ɛyɛ sɛn? Ebi wɔ mu paa o. 395 million wode kɔ old cedis na ɛyɛ 3.9 trillion. Ɛɛ, ebi wɔ mu so big. Ɛka wɔn bɔ to hɔ 2017, 2018 wɔn bɔ ka 78.2 million Ghana cedis ne yɛ 780 billion. 2019 wɔn bɔ ka 320.6 million Ghana cedis, 3.2 trillion. 2020 wɔn bɔ ka 426 million, 4.2 trillion. Kofi, wunim 2021 ɛka wɔn bɔ yɛ? Ɛyɛ sɛn? 2.4 billion Ghana cedis. Kofi, fa kɔ ɛyi sika na ne hɛn aburo mi so. In all the discussion, the Kofi, farmers Kofi, yɛnwie wei, dabi wei no Kofi, me yɛnwie wei. In fact, for now ma nye me nye good wɔ accounting papa, accounting na me yɛ. Ɛkɔ 200 billion. 200 200 trillion. Trillion old cedis, in fact. Yàtọ̀ gu kwa. So nti utie, Kofi, tie o. Sɛ sɛn na Cocoa Board bɛyɛ de a, ɛne ɛsɛ nka yɛ ma yɛ form private company ɛna companies na atɔ koko na aboɔden ma akuafoɔ no nya aho sika ɛna ɔnkɔtɔn na aburokye na Ghana amɔka bi a sɛ nka yɛ ma yɛn o. Per the picture ne deɛ, obviously that would not be bad. Because akuafoɔ no a wɔn ho kyerɛ wɔn, Cocoa Board fa sika no nyinaa. Wonim sɛ finance minister bɛgyina parliament ɛwɔ media no, ɔse yɛkɔgye koko sika no, yɛfrɛ no FOB no a, free on board, yɛatɔn koko nyina sika yɛnya no a, yɛde mu 58.2% ɛyɛ operational cost. Eh, Kofi? Ah, operational cost no yɛ deɛn? Ah, ɛnyɛ koko no ho adwuma. Yɛtuatua adwumayɛfoɔ ka, yɛyɛ sɛ yɛyɛ sɛ ɛbɛwie no na akɔka bɛyɛ sɛ 40 something percent, 41 something na yɛde no ama akuafoɔ. Na koko no yɛdua na ɔfɛ woatɔ koko mfie 7 ni, woabɔ kada biara, wontua bonus ɛma akuako okuani biara da. Wote office hɔ a na watua bonus ama ho dwumani a watɔ koko abɔ ka, watua bonus ama ho. Ah, Kofi. But memisa owura na ne boaten, ɔno na yɛ national president for Ghana Association of Cocoa Farmers. Ɛyɛ ne owura Kopoku wama a serious exposition mo na mo a moyɛ akuafoɔ.